Palman Cremada ya war anum traditional area war poye mantemo nane ama krantima wodi kan ede to Ghana abata ni munyina nim se yema yemma no enuane a enuane no ahodo ni nyina wom na yenya enuane a fasodie bia ni so no yenya se de ema enkora no. Paramount Queen Mother, the ma enum traditional area no we poe mantamnimu nene ama krantima odikan ene edeto awofo nyina enemu se wonomo enhwa na aduane anwenunu ahodo ewumu wonomo emfama wo ma no wonyae konkokonkomu aduane esanse eno enye ema emofra apomodin Premtobre ma won kakra ne se sa nnuane na omudi eye noodles ne ade no wo ene wo mo health no enye nnuane we na ye nnuane papa nti se wo mo yire wo na maame for so mo kire won se na nnuane se na be ya won be ye used to a wo mo nkototo sa noodles ne ade no na emfa yare emre wo ena ba ko se friend secrebetu eno mo de chechire no mo de kokko kakra fra no ye de to muka ne mfimfi ehono abayema fo bia wono so be page medina said in sembu say to awofo enim and now